2007 nana ekra nana no mo ase bimpeduasa wodan de bonkum so a woko ekura na eyi no nhyehyɛ no producer wadaroma wo de program outline bi bia no ebeto so de amaye na ahwefo nso aka ye ho na ye kom no ne nyina no yakenkan sɛ de emra no esi etie ewo sɛ bimpeduasa krata ya mebɛhwɛ so akenkan amawi na program outline say na tie dwumadie ni nyina yedua Barima Asumadu Sakyi na yiye Kumawu Manhene oda ne bonku so na yiye hyehye no na didi suwe ye nyina enim say ehine mebosomi ne da to so edumienu na ye hye dwumadie na se na da edikan ye edumienu ne die enhye egu sebimpreduasa ye benya no krata no se entwene buro se de obrempon o Manhene bi okunini onintini bi firi mu a yesi ye nananom Manhene adehyiye no ebe starte nyame ya adoma wo kyena ene entwene bedi ahim okumawu ne mpatam nkuru ahye kumawu ase be biara entwene bedi ahim akọ abatire ene sebimpreduasa anafo na afensuso eye wo kyena eda na ahini mebosom ne de to so ye dumienu kro na no nananom besa agunsa adenti ne begunsa ye nyina ye ni mamane ne amamre sebimpreduasa eyi kese bi se ba bekoso a nananom ne ye do mo kyekira asanteman ye nanatwene bu akodua sebimpreduasa odi ne tigi akyere mama asantenya nkabom sa asanteman sebimpreduasa ne diem ena we asie nti ye nyina ene ye konti nananom begunsa na wafre ye nananom mo do mutigi akyere ma nananom mo ba ebe kyekiri Kumawu man nananom atena nkonwa mo behwe Kumawu aye kra behwe se de nei ye kode ani akwa bi no omu nyina so ye begunsa ne afre wo mo se afei no mo de hye ase be obetena adwaso no amane ne amamre wo ho ya anye na afei ena bre ama kwan ya na otumfo se tutu asante hina ama kwan ya ye de nhihye agu akoma ye ba beye ti begunsa afre nananom nyina na wo mo so de omutumi ababeta ye chi ye nyina ye nim dwumadi da ho ne de sa toso edunum no on the 15th of October you know nananom be wakekeeping nya mrante adi o madaroma ye nhye no so mrante ne beba ye ni bi no wakekeeping nya ye di ni bi na ye kɔbɔ sebimpreduasa anwum bi a eni kwa se kopim ho na akwa akomunum ho akochinchim ho mepacho nya sa anwum ni bi ye nyina ye nim akamem asante amane ne amamere wo dehye ye doti yi a ye ka wakekeeping ye nyina ye nim sebimpreduasa ye wakekeeping asekire nti sa wakekeeping ni bi ena menso meka ede akire wo afensu so ye kwaye ni ma ye memenda no ye nananom ye ne de to so sebimpreduasa duono dunkuno no October no Saturday na ankasa yini mpomponso na ankasa no Saturday no aha memfan se wo kyena memene ya 12 de to so ye dumienu na wotwe yini mpomponso pa ye saada no na nananom betena se ye Kumawu Manhene Barima safo twene bu akodi to so num ene na tena nkonwa ene ye maame se 1.5 Kumawu man nyina ahema ye maame ba akopɛ ade ato nani se momra meboa no no nkra ne ba a se bi ogya ni mu no nti eda 19 na dunkuno de to so dunkuno ne de nana betena se na sebimpreduasa akunini ne ani ntini wonam edi dwumadie ne ntintima pa sebimpreduasa wontimi nsa wo ho nya yie de na mede ba betutu dwa no ye nyina enim se ayie no aduanafo ayie aduanafo ayie ene yenya nti sebimpreduasa aduanafo wo wiase nyina eba baby biara wo ye duanani sebimpreduasa ye nyina na ato ye nie nti bra ye wuratwene bu akodua Barima safo otoso numu anko beba ye amana boroso nti se ade ato nani ye maame se 1.5 so anko beba nti ye nyina ye mra aduanafo nyina asanteman ene yenya yenkai hwe kura no yenkai sabi ye ba ya babete se ye nanatwene bu akodua ene de neti agi akere mama asanteman ye ne asumdwi aye ye dia nti ne de ode ni mogya agi wo sebimpreduasa agi asantemasi wo yekɔ ne yekɔ kura akire ne yehwɛ amane ne amamre Kumawu abakɔsɛm ne yekɔ ne yekɔkɔsua saa enetie sebi Yesu Kristo mpo ode ne mogya eto hɔ ma sebi akristofo ye da so som no na twene bu akodua Barima kokudufo ode ne tigi akire mama asante nya ne nkabom nya na sumdwie sebimpreduasa ade atɔ ne fie ne ye nyina ye kɔ a wo yi wo da bi mesro menyi wo bra ne ye nyina ye nkɔe enti wona anintini akunini ebeba dwumadi na se yenyina nim se aban adwuma yefo MP president mo na keka ho de yenim so mo nyina ba be piem wo na eyisi sebimpreduasa ye nananom bi na so ye pa yentimi ensa ho emmopo na de etie no ayie no eye akwam
Medi ka che we na awia ye nyina akwam ne de kopie ye akwam ye nyina nim se ye ka aduanafo ye ntimi nyi akwam mfirim se de akwam mmiri bi ye twam asante ko sa mo fra akwam be so ye wura no asene na o mo ko di nkunim wa okon ni mu na enam so ni benya akonwa ye fra na akwam ana dibire ye akwam asante mamu die sa ade ato duanani ani e wo santime ma ye nana akwam dwumadi odimu akutini pa yi a ono so eba be piem wo aduana PSC asantime nyina benkum esumenya Manhene wono ena ye esine sere so sanse wono ne pani ase bempreduasa ade ato nani a wokobo ne nuakuma Barima safotwene bo akodua na omakura se bempreduasa ne nua Asumadu Sakyi Kumawu Manhene a wada ne bonkum so no nti yewura wote no woche kusi ntiama ebeba bi wono na ye ni nyina esine na so pa se bi wono ne nua akom ne nua bompata ne nua denyase ne nua agogo ne nua eyese bi kwaman aduana nkonwa ba bi sabi mpredesa nkonwa ye aduana konwa nyina ye de enim se omode kia ne kia omode sabi mpredesa nye lete kra na de be ma omo na krata omo eba omufiri omopumu ba bi nti ye nyina ye mra na nipa ye nyina esine na so eye sabi mpredesa ode ne ho ochikusi ntiama Asumenya Manhene sanse wona sesi ade obeya asante nyina benkum wono nso so na epani waduanafo mu de a wono na ade ato nani nti ebesra hwefo ne atiefo wa wo beba bibiara fo wani monyam beta adwumadi nachi ye meko wo ho sebi ye kwakokora sebi mpredua ye papa Barima kokudufo ne ye kwakora nachi ne ya ya amane ne amamra wo mi se brane nkosua amane amamre kwan ye fa so ye doti ye sebi mpredua Kumawu obi wo nko Kumawu da onim Kumawu ba bi ye go district okra wo kura wonim watetwene bo akodua ate wate akyerema wo hu akyerema palace da sebi mpredua se wo hu bibi e fa akyerema ho da enti ne kan ye ho ne bra ne ye kai wo se dwumadie no ubotumi afre na wakyere wadwen ebia sebi mpredua sa wo wa amono ne wo baabi yewura Asumadu Sakyi Kumawu Manhene wada ne bonkum so uhu no kakra edi asem sebi mpredua sa edi enema na wo hu ne bre so na de kra na wo ekafa no number ne 0244961189 free number kro ya so sai WhatsApp abetumi di audio afaso amaye nkomotwetwe no aye kese pa ede amaye na ye koye nim nyina no ye pese ye bowura Kumawu eye akyerema palace na ye nya se bempreduasa onimunyamfo bi a wo bia ne twetwe nkomo aye ne hyehye sede na esitie na ye nyina ye nim sede Barima safotwene bo akodua sebi eba na nibre so na se wo kodwumadie bi a sede omusi fa omu ne Kumawu Manhene asiye nti da no eho be ye je papa nti sebi ewe ye nkaibo ya ye nimu a ye kono ye ma ye ni enna ho sebi mpredua na amane ni amamre be koso bia ye mfa ye ni enhwe bi ma ye nko bi gidigidi bia wo na producer mesra wo se wo de eye mfoni abra yewra otumfo wo se tutu asante hina opem so be ma tikese so da ma asante man edi ni kuntunkuni ya wada sagranti wo 150 years anniversary asebi yewra Barima safotwene bo akodua ne Kumawu man dom ni nyina ba be pie ho no yu de ye nkohwe ho ne kakra bi emra na ye kohwe ho ne ba ya ba be twetwe nkomo kakra e de afa ho ye nkomra sisi.
Kumawu Manhene Robra ana sable wababe piemo ewo ya papa Pasua ya papa Pasua honorable Pasua eye aseno Kumawu Manhene no on the domato sante kama omo ba Barima safuti kwa kwa dia kwa umani. Barima no. Batia chitom. Sa. Osipeleke bantu makotia me wasa kwa shamba futu maya. Wetele na Barima ndia. Okubaka didia pinto tue. Kaka tamatu kwa kwa dia baka kamka karia. Yan kariwa nsani ya humu tu. Barima. This is pure tradition. Yes, this is pure tradition. And so when Sabe ya papa na ababe piemu wa hano ya Kumawu Manhene ya papa na ababe piemu wa hano
Barima, Sakyi, Climax, Mami. Mfoni ekokoshe bai yewra Barima safotwene bo akodua Kumawu Manhene ene ekokoshe no ede bai ne nyina yehu se de yewra ekọ ayi edu anibre so na se yewra ekọ ase de omusi fa wo ho na sesia no sabi yenim Kumawu kuro no de mu akwakoye sesia no na idika ka chem se ebepe sabi obi a ofiri Kumawu kuro mo ben yewra no mo kakra ono so de kuro no mo aye bia ne sabi enema akuntunkuni ya wada ya nananom de bepi manchi ha ne bebisa bisa enema kakra enso wom sisi ade yenye obi wa homa no so ene ne baba twetwe nkomo tinya abote na gebre na ye ne yewura ne entie ensem ne niema ekoso ewo Kumawu wadaro ma yemo akwa bamra Climax TV anwumre wadaro ma wudin abusafo mejemo so ebu efema obrempon kodua obrempon kodua wadaro ma obrempon kodua sisi ade ehu se Kumawu yepese ehu Kumawu kuro no esi emu tisen emu hankasa tisen sisi mana no moni wa nia ekoso Kumawu no 17 years ago and Barima Asumadu Sakyi free mo correct mana no ye beti kama afena ebredra se ye yikese na ye kona ti kra nti enne fi ma se adehie ma do na eba fi abishafo bebia bebedui wana wa mono ni nyina eba fi ye amoba ma ni phrases a sabi aye anti na mo nyina eba nti usa ya kaka wo street no nipa na ba na omoba nipa ne ba na eba se didi kaka hwefo na ahwe aye nko yewra wadaro ma obrempon kodua wadaro ma yemisa we yewra Barima safotwene bo akodua Kumawu Manhene abrebi obekọ baabi yie ani brem no yenim kuntunkuni ya wada sagranti wo 150 years anniversary omo ba be pie mu ho na niema bi a yehu no ho no na ye pese ye bisam se de be ya nchemu bi e obi ade be ma yewre ekọ baabi yie saa ani breda yehu se obi eso adefufuo bi saa a enwere bi so fa ho edinanim eno no ye de ade no kakra be so na wonim fa no ho sa ade fita na se kuku eso nipa no ye fa no banso ye boso kafia banso ye boso kafia ohene eko eyi kafi bi atisa okobe bia na ese edinanim ansa na ohene aba nti epamo ahonfin ene sabi obi a owani boni because of the show ohene bia ejuma no na banso no so se obeso a ewufi edemo amona edise ejuma no nti asa yemfa banso so no ewo nema bia echi ansa na woni pa no kra account ni wa bibi obaji akoko yan on na akoko ni yan no adi bi wa kumuna uchase asanya bi wo no ise odi no bo adi na su ansana wafa banso nyeze ofitinya na wafa na wadawo ma aya na omo san su kura aba bi eno so enwira bi saa na eno so ewo ho aba no so edi ewura ni musa eno so ye fe no pensan so ye Aduana phone bi a omo ni Kumawu ni mu ye fe kuro bi bodwiase eben setre ya omo so ka Kumawu ho omo hene de pensan eba na pensan so ye bosoma ono so nananom de no
edi akon se Kumawu yekura ono nananom akufri tete ebepem ne aha nti pemsan ne so no ono nso be snap ansana yede na pie nti before yede ne be pie ne be gugu so sa ono so gya akokọ ono kwa resto da ye gya akokọ no kra boso na ndi ohene ni nti eno so no ade ba ko kana nanom ho a na on de kwa akon nti omo ba ani breso on be kanchoma ene ne manyama bibria sana omo ba nti se wa hwe omo ba bude be ka se no mercy on fa won se odi pemu ana se odi ne ho ntwoma no kwa yo tu se wo fitia na ope be egira on ba na ne breso pa na said ye wusi ka de yewura wo brempon ko bia wada Roma said ye wusi ka se kuro no mu beye said ye yewura ko ba bia kuro no mu si ye hu ye hehe no na se kuro no ye se mu ehu bi wom esi a ye se bi wo Manhene mu a Barima twene bu akodua na ene da fom na ye nhwe ehu a ewo kuro no mu sesi a no eno ne de ehi on se Kumawu kuro na nkasa no from tete emu ehu dada cause emema kuro mu de on se bibia na fom sa ena nema se on se bio impon ayiwe and times see bia 40 years 30 years after the BS nti no hwe nke ka ho a obia de obi so kwa fa na se ono kura otu kwa ya che na aja ebrafo se o so be fie enka nema ya koso ibi a be di afa che papa na ntwi a na nka ya na ye tai hu sa nema we bi na se Kumawu no yafre widi se be yehu se Kumawu abakosem kakra de wo boboso amaye wabo bibi so na megina so asa bi se obiem usimu di afahye bi Kumawu afahye bibrebe a omudie wabo papa na ntwi eno ede ade na wo ye ne pote sa ada no papa na ntwi ye afahye nananom di gina ball ye de ball hene su nti afo nipa o munim sonsom semu no obi abeka kire se opese ode abo bi sisa nipa kra na ntwi wada Roma na tisi ya no ye hu se ayi we die ye aduanafo ayi pa na aduana so de ye wo ka wontimi nyi akwam ene se bi piesie asumenya emfiri mu ma ne yi na tisi ya no asumenya Manhene ba wonna me fa ne se ayi ne nyina be si ne na so mprempren wone yewura akwam ne Barima safo twene bu akodua ene agogo ne wone keka ho tisi ya nhyehye ye gu akwam ma nana no mo bai etisen say de mimi a obi sabi said de nananom sha afi free tete no eno na iguso yi aduanafo yi said de odi ka kan no nti nananom mo ba de omo de obi ka se fi no mo ba de be ga wati ase fi no mo nyina eba nti no Kumawu kuro na nkasa no omo ye krado a omo twen omo nananom di ofri akomu ba di ofri tepa eba di ofri akoko eba di pompata eba do free kwa maiba do free kwa wo mo nyina ya ready ya twen na nanom se omba be hye ewura ni monyam na ya beja Barima Asumadu Sakyi ono so yakwa na chi krakra more piafo na ye hwa de yenim se 7 previous woni monyamfo bi efiri mu se ya ana se bi o Manhene bi o te se yewura Asumadu Sakyi otoso mienu wo Kumawu ahenie mu no a watofo mi no yenim se kuro no mo de nhyehyeye ene mra bi atokuro no so firi eda e be ye yie no ne ne wie mu sa nhyehyeye ne ye pese wo boboso e ma hwefo nyina tie se de be ya se bi ye se wo wo nto mra na wo no so a wo ba no ete kokoboyi a waboa no hu yie ne waba enti kuro ne mra ye de atoso kosisi e be ye yewura yie etesen mra se one on se ayahimpo na winti eno de on say ye ebua etimi hye mra se ye nhye fita emfa makuro num abra yi wo na ye mpe bibisi wo ho sa ne mani bi ne ye pesi ne on sa asante de ye nim de ye yo sa baza se aha enti no ayi tuntum ne kokko because any brand aba se de ye kwa o Manhene chi kwa kwa ne de menyi ni se bi kwa ko se fita ka so de ba wa bra nye ko siada enti from Ochina akonfo be koma na jo brace de ka say be koma rem ko siada no piao ye de atiasi na amane ne amamre bi won so a ne joada ne branda no so be ye bi
na no matena nkonya so abechi a ohene nema bebre na ya wada na nanom ama hene fo no do na so ebeba abeja o mo na ya memeda de ampani no nyina bebebi ya tempera so ko fiada yebeda wase papa nansa na meja wa mo wakono emabunu beba eye ni bi wonim de wi emabunu se de yesidi edwuma ne fa afutuo be na wode mabunu beba eye ni nyina sanse obrempon da fom o manhene mu a Kumawu se bi twene bu akodi odi ntiji atrema na mu ne da fom emabunu ye ba eye ni bi ade afutuo e na wode mabunu a eba eye no afutuo a mede be ma ye nyina ne se nyina yen ka se ma yewu asante hin kan pia o se ma wasante sem emunyam piao na o ka se wo ye santimi a na wonye bone bia piao inti obi a obebia omra se obisia bakosem piao omra se obisia abakosem piao na eya ka na ye se ye tu na inema bi egu wabra ade no emwa inti mitu ye nyina ye fo na machi nyina ye nkwan se memo bi nkan che o se ade da ofie no e bosomsem pia enfrinyam piao duma kuma no onnim ne hyehyeye nti na yefunu ofri mu bae na odo bia sa ode bae obutaye bi ntia nti metu ye nyina ye fo se ye ba no ye mesua de ma ye mpa meye ensanom anase ntokwa ye mesua de piao ye mesua akwasem ye mesua mama ni amane piao yemi sunya sene sede na nanam ka se wo fi ku mu hina ben a ya ba se ne kure yemi sunya sa na ne nyina na obia so ba sede yo problem ho se wo hina sumasini o hina sumasini mini se na nanam ahemfo no bebria na beba o mu nyina beba bebri na beba me no ka se manantia bedu fa ko e be ye no sede na nanam siesia ha kama nse na nana eba doso nti ase de yi passe se na ya class nyina ye de ba kama ehunfoni ni de ehun hiya me pa mfoni ya wutwa kire me ni yo enti anu de ehun hiya me pa mfoni ya wutwa kire me aha space da ha no se woni baba yara o sa park na da nyimu no sa be 12 no se enya asem Kumawu kronim eso space da hand say sebe ni wa me bodi akasa Manhene on hene park no du park da chiwo no space da have so aseneta awefo ne obrebo park to me no na yaka bom ama yiwura Asumadu Sakyi sebe yebekura na chi no ene yede san hyehyɛ ni nyina agu akwa mu yebeda mesa me de me nua me twa no me omiti asakamai so TV mo bo adwuma yeda ase mo bo adwuma na yesi odoma kuma se onto insurance mo adwuma mo ye na so amen na ya minisa yi na ye ba de ye ba na mo ba me pe brena be de makohwe Kumawu bo mfo bri waterfalls mate ye ba ye pese esua Kumawu bibi e Kumawu bi e pese esua nema bebre ye ba fie nti ne fie na ye ba ne de ye mabuna na ye nnim nyina ye ba ye fie ye ba besua amana ne amana ye mo hwe papa fa kwa ye di afahye ana ye ka ho asem no ye ba behwe bia ye ho nyina kama ye be da wa na nanu wa de a omo de kire sa yeah ye be da wase we eye obrempon kodua a sebi ye ko Akyerema Palace won mana Akyerema ahemfie wodi a wono nso edi dwuma pa sebi we okuni ni ewo fie obi ene ye ne kwatwetwen komo ye re da wase ne wadaje a woje ma ye ne anwumre me so be da wase e be da bisha fanso nyina ate e be nka obi a ho amen wonka wo so ho semre arefo sede obrempon kodua edi aboye ni nyina ene ye kokuti nana aba no sede ye hyehyɛ egu akwa mu no ye hye fitaa emfa mma Kumawu kronum eye hine me busumi ayi wo me ne de to so ye dumienu kyena ya memenda yekosi ne memenda so de na du no so no ye mfa sebi mpraduasa
fita emfiro ye bom modern se ye benya 7 preduasa wo bia wonim ye Asumadu Sakyi hu asem yie abakosam kakra efa no ho ne ye no atwetwe enkomo kakra hello ahwefo wantumi anyina so yegusu a homa ne 0244961189 Asantemanso TV YouTube Facebook TikTok baby biara obehu ye bomodi so subscribe channel no na wa share dwumadi no so ama wonu afoforo so anya bi ahwe yewura Barima Asumadu Sakyi Kumawu Manhene a oda ne bonkum so okwa akura no nyame ye yadoma wo chena na ye kwo hye ne dwumadi ne nyina ase ne yakọ na chi fefefe dia kosi memenda ebai ehine mebosum ne de to so ye aduo no enti beka ye nyina ho na beka yewura wode no okire kosi intirama na sebim preduasa yemfa eniema engugu akwam ne yenkokra ye na nachi ekrakra yeda so aya ka kire se adwumadie ne de wona esomase ne Asantemanso professional studio dwuma be na wudi wo ya yefro wo to badi bibi biara wo ye bia wo pese ye de camera be gina ho ebe ya dance ye de ma wo ne de ya ye credo si ye beba ababa ya ma nti Asantemanso professional studio 0244961189 na yemra ne mefa dwumadie ne nyina emfa ma wo na fe mi yesu na mekọ Grand Eco Cabanas de bia ye so da ne yakwa nkran ne yakọ Lapam Beach Hotel Abadi Beach Hotel mesi asantefo se be mpreduasa yenya yenya beach enso so ewa Asantememu saa na meka no yenti ameka se yenya beach no Grand Eco Cabanas eye resort so nkwa be pim Asantementem Lake bosomtwe pepia ukodru saa bia ye wo se ekim restaurant ni bozi esi wo se ntan mese ayuwa dibi biara wo pese wo didi maduane a wo bedi akomu se wo ye China ni wo ye den na wo beje wa home hotel room ni so emu te ye wo swimming pool golf park kese pa enso edawa ye nananom eba o beje o mani wo ho na yegusu a edika ka che se ye pe obi ene na twetwe nkomo afa yewura eye Asumadu Sakyi wada wo ma ye ma wakwa babra Asantemanso TV wada wo ma anwumre baby a wo kasa fie nim se ye Kumawu udin wo bebo udin amaye Kumawu ye frame ko hina na ko kudia me pa cho wo hene na nakwa akudua wo hene na nakwa akudua wada ro ma me ibenya udibire a wo de wo ayi Kumawu me pa cho Kumawu meka afa ayifo no kantankrantifo no kantankrachifo wada ro ma ene yemfa ni nyina emfa mowe edie kakra na wonim fa yewura Asumadu Sakyi wada ne bonkum so pa cho Barima Asumadu Sakyi de me na kan ne me piao tra Kumawu en fi o achi so no titro na masumu no free dada estate popo mi ko en fi o nti na me bo e o tigo o friend krawi na ne bo ya sumu na ntone de e de tia si free tete ndo ne na nanom anasa na hen kwa de kankan se yetu kwa ya o fe ni agro kura so de ni wo na chembi su life na de bi exercise and then the go bi a bi Chicago ama wato Barima Asumadu Sakyi de kafe ko de wo mi se pitiase no o de man so ka tre no de ma bibia ye basa no so chi na o che ko de nya kwa tre no ne de fa na hen kwa na nanom ne ne ma de no fe ne wo no kai baka no de bibia be ko bia no ne na o boy ye pa o no na hini o bi de de o kai kuma shi ya shi kuma shi ya Asante kura no munya no me embre o tne tumi no o na ono na hini kura no a wudi ene de o mu che chuboa abade den so no kwa me Asumadu hini de andawruma ya de betul be ya Barima Asumadu Sakyi de kuma de o shema info bakko ye konfo yi no ko wa ka wa mu akunyina obi no ho a obe kwa me Asumadu hini sana hini ni de kafe be tsanyi bia na yetro to ne de wa boy ya hina na no ya hina mano ne ya kwa ne de ano de no pe ni agro na de tukro wu ye kwa de kai ni se wu da o chei ama ka ho che so mu shi akunya maye obo mu kana de ka obi se ni panzo no de kokot afiba ko nya bo so ni ansa na izaye no kama ko de fa so na ka obi ya ta ko we bi dia de no am si ai don ni ko dan tia no masaka je so ma je e do mo abato mo ni se de bu so ye he se de we ko e ne se ayi ka mo si e dri e se de ye no bi ya kra ta bi yo
ya no neko neba ko wesa de nkomo ne ko nti ona tata dan career make ya to mi na no mo ko ya ne after tia ama sai ko so sai yi ko an ma chu sai apejeri won mo a ye ne yo ho dima ko e fa apejeri nyina ko anu mu no ye ye na ko tra che se se de yima bi se de fema aso se chidi na hindi ni de ka che be san ye bi wo mo ma mu de mi de na eto e mo de obo yi ko pa e da sa me ka se ni mo de obo yi pa ani se fema aso se chidi yemana dem refadie yemana na dem refadie wadaroma eye ne mo nhyehyɛ ye nyina no wo na wa ya hen na wo ben wo wura yie na wo nim wo wura yie no sɛ de akuma wo bi firi mu a nhyehyɛ ye gu akwam ne ye nyina no wo bɛbobɔ so kakra de ama ye ne mo nhyehyɛ ye twani a wo bɔ so kura nye ne na wo bɔ ne din anka ye nim ne nyina no bɛkyire mu kakra so de ama hwefo atia ne ye hu Kumawu so nsɛm kakra eye no nhyehyɛ de ko ne sɛ university or China meme and a study. China or study na Koshiadano. A comforter. Maba com Koshiadano. That's a Quadano, or what Raswa, no Quadano. A share or infinity, no one dano. And I but a caricature. And I am from but a carry. No better but a carry for no biache but a carry. Such a second, but a carry now. And that's it to Mirano. No me kwa kono na omo ehia enema bubu me yi no ya be shebi oyin dia be shebi ama e dia try okru the trap akaru e de ko akoka station ke ti ahon mu no akocha ho ta na sa dia ba nso ma si fo mo be sa traffic o ayin fi ho ama ndomo abeba no aba be chia no a to mu chia no a na nyimrebre no the Saturday, if you are done so, I know about make a cat, and then done. And a year now, and then at that time, they are quite, you know, more I can't pack. Honor, a quite, you know, honor, a dog for member, a minister, president, no more on the back of my hand, no, and yet be enough for Santi crowd, Santi and about me. You go too for Nankasemu Beba Memendano. They shall our castle, they any memenda. A little more Macadam, a better to Viva Baba, or Chakrasina, make us or Samino, or more Mumeno or Viva. If you are, you know, if you are Viva, Tosaka, Kakamua, Memendana, Kapimuna, Yina, Quaquishia, back in the Suno. I want a dominant Frank. Abeba na info kese beba na je se omu na ba bemwa ama yakura bema Asumadu sechi ekiri efiwanu ba ne ade na nyumre ne kwahia da no aye kumu aso mani ina beka bom ye hia ewo ra ba sese ne so ona ebe traffic na afia sorry ewo aye Kumawu na about me fa cho aye Kumawu about no so ona ebe na afia sorry kese no ye fiwanu ma ebe samba kuwan fi emre no so be party kese ama domini nyina info bia obe party ama no ebe fiwanu na da joda na israda ata na titini afi bisasra omukum nyan ne ade apata nkunya no ne ade abonkunya ni nyina no mukum nyan anu aduane jowa ba obi aduane bi abepe obedi bia no benya bi ho edi ansana ne kwachi ade beba ya kwachi be no ojare nkunya achefe eyi no awie ya eno no na asemu a ewo no wadaro ma yenhwe ade obi ye wo babi amane ni amane eguo no wanim se wo ba na se bi empreduasa obi ye wo a wanim amane ni amamre wo ena nipa ni babi wo ba sisi ya na wo ba beto mra enhyehyɛ bi wo ho no beti asa nipa na na ni se de o je tete no ena no mo amane bi wo se kasi obi ba ebia se wo hye wo fantoma wo ntumi enye emma baby asai no enya so de we oye ni t-shirt no kokko e otintu e fufu enti no fufu ni you know kwasi ada no
Aduana t-shirt t-shirt na be ka so omoton Aduana ayese na why t-shirt da mu bi a we na ka je mo ma be dia you know e say the time ra the tin na time na ni ejuma time na ni no e say ni ya ye ju funi na ho die na ti ndi funda ho no ne se ma no ma de o ba de o ku funu a ni to chuduku na wo we ni na o di duku ni bo mu ana to fra de sinkai aka no ti nyako e de funi na ho ne de ya somba chiche ayi de be no omba de chiche ya se de ya de da no no kwa ko ya fi da no aba bi fi sai no omba de christian so one man de da ya se de ya de da no yes ye be ya de ye be ye ni se ni papa pepe se de ye de ni papa pepe no wa cho ta pepe no be na o ma chiche e ho yi chiche wo se de o hini wa o mo ye no o be sai ni na na se mo amani ya kwa pese do magiche no amani kwanso necessary Kumawu ye memenda na nkasa de Kumawu ne nyasem kuma wo kuro ne so anyasem kuma ye nhade ya memenda ne dise obi ade ne ni bere se de Kumawu amani ne amama chiche ne ayefo yi chiche ye do obi ade ne ni bere bi ye ro wada ma akonya we amanya de mamembisa asem we obi a netimi ba yiye ni bi ana ye wo se bi mpredu asem mfie bi kosi mfie bi obi a betumi aba bi ana asese you said that in the obi a ti ba bi o nkan to se ebi a wonye nchi ansa na ti ba da bi we de that te no na sa ne ma no so mu ti ka obi a wunya nchi du wo ne wo timi ko ayi wo hine yi ase ena se de wa nya ni sa ne sa na ti obia utimi go no an say obi flower yi mimi da robe utintu obi ya utintu ala ta osoro be kokko na tintin no an utimi di ba ho obia ti ba ho yate the one can to say ma ho wa ma ho be di sa Wadaroma ye hwade ye nim se ohene bi tofom saa na ye hyemla wo kuro nim se ansa na ye bekora na wie ni bekora na chikura no dede yo ne ade no ye nim se ye den ya Kumawu die se bia asante amane ne amamre mo ntoto na se mudi bi beba ho na eho tesen dede ni gorso wa akọ na se mra ma hye no mudi su pepepe de amakuro no nko to na ye di ma pepepe free na sanne kura no ntidi fo bi ka bi twam omo free wo mo anko mo chuo mo de bia ema ho achane ye ntino no aka to munya o no mo ni ntino da mai se de obi a nye de o kwai mo to be ye o bo nyumu a be ha pene ayi de sa tem ayi nyina ye twem ma ne de ye twen obi a bi so da wa kosisi e be wi ayi no da wa kosisi obi jam ko nyane nyina be wi no a be ja o be kan wa che ma se ye wi to bi a twi ye de ope ya se mo Wadaroma ibeja wa mawako na die twato okra ya futu a wode bema ya ye ba no sebi wo na wote kuro mu wo na wonim kuro no mu yie pa afutu be na wode mabu no ne mnante ya yeso ye ba bi Wadaroma futu o ga ka ne se nfomo do ade de to bia wo wa so bo ho bai o sata me be sa de akonfo be mo be se nyama bibi to bia wo ba e to so ho fi se de ya ukunya se ba na obi kupira o na trebi anka eno ho mpa ye na ye bi so ye bo se obia ma ibia sheka se be o de yo ya ko mo ba na bibia anko kama ai hu se ye na ye no bibia mekiri to bia futu am de mo bia se o ba o mo no ba ye mo bia anko ye ko se ko fasin bia ma no na se mo ye beda wase papa ne afutuo ni adaje a woje ye ne ye twetwe nkomo nyame ya domo a wochena ye baby na t-shirt ne de ye nan asantema so tv ye nyina ye ba sabi amane ne amamre na t-shirt ne de Wadaroma ye ne watwetwe nkomo de wo na mdija woja ye nan ye ba pa nya asem kuma ja ye kokko ne tuntum ni bi sa ne omba kasa yate ye beda wase pa ne wadaje a woje ye ne ye twetwe nkomo bye bye. Arefo Kumawu aye yewura Barima Asumadu Sakyi Kumawu Manhene a onya ne ba bi kro ye nyina ye nim se afi apema hankono ne aduoso miensanim na yewura babetena banya so se o Manhene wo Kumawu na afi mpinu ene nson 2007 mu na ye nana ekọ ekura
ye akra ye nana achi we said ye ka no asante kasam de ye sie nana amane ani amamre na ewo ho se ye ayie dotiye na ya anye nti nyame ye yadom a wo chena ahine me bosome ya ewo mi ya ne de to so ye dumienu 12 October ya wo chena memene no na ye dey ye ko ne ye wie ye ahine me bosome ne de to so ye aduonu on the 20th of October this month ya na ye dwumadi ni nyina so ebeba na wie ye nti bia beka ye ho na beka aduana ma nyina ho akwam bompata agogo de awie ni sine na so nyina pemu no esumenya manhene wode ne ho chikusi ntiama asantema nyina bonkum aduana piesie bia beka ye ho ne yenko na yenko kura ye papa ya de nyina ye nana Barima Asumadu Sakyi achi kura sebredi ha na bebema ye kwama ye de nkomotwetwe ni nyina so aba na wie ye medika ka chew se Grand Eco Cabanas resource nko aba be pimu asantema ntemu adwuma bibiara wo die no fa kono ko dan wo mo se wo de wo ya ye fro wo kura wo maame wa bere watie bi de bibiara wo ye se wo ye program the words ade ne ye program nko ade afo ni che Grand Eco Cabanas ye wo swimming pool ye wo golf park ase bi ye papa no mpanifo mo do matu kwan ye wo nim golf agro di ebi mu am wo Ghana ha no se wo musu ni misa agro ni di papa no mfo mani enche Grand Eco Cabanas na mo metenetine mo mpom ye wo canopy walk so den e wo ho restaurant bar intercontinental dishes ayuwa ne ye keka ho nyina papa bibifu aduane ankasa na obenya bi e wo Grand Eco Cabanas wo ma yina dash screen to fa number no ne frɛ wo mo leg bosom twe pepe ha ya asante mantem ye nya beach e wo ha ye nso ye nya Grand Eco Cabanas restaurant kase pa e wo ha ye nya bi afen so wanya bia ye na wo kodi udwuma ne nyina camera be na ba betwa ma wo asante ma so professional studio 0244961189 wo mo nko a na betima betwa dwuma de see the good drive so ye be fa na life wo de woni ya frɛ wo bibi kuma bi na ye ne wo edi nsa wo so ne wadwuma ne ya ma fefefe midi ede aduana de hye bedi akon nyame ye yadom a ochina ekosi ne na wotwe so ye be hia e wo Kumawu yakra mo Asantemaso TV